Abusuafo mo akɔ ababa so German sika fie so ɛna so German TV so. Mesrɛ wo woyɛ writer, wopɛ POS machine de ayɛ adwuma. Mesrɛ wo fa me number yi so German me number nie. Mese fa number yi na frɛ me anaa WhatsApp me. Baabi a wɔ biara wɔ Ghana ha no, wo nsa bɛtumi aka bi. Round machine ebi available. Wopɛ app nso wɔ wo phone so a wo a wode bɛtwa game nso a ɛno nso fa number yi. Yes, ɛno nso menya bi de ama wo. Nti fa number yi frɛ me seesei anaasɛ wobɛ WhatsApp me. Na sikatua biara nim. Yes, take note sɛ sikatua biara nim. Nti frɛ me na yɛnkasa. Adaroma. Daroma, machine aka one box pɛ. Box wei nko a na aka. Yes, nyamboa nkɔfoɔ order so. Nti yɛkɔsɛnde a ɛbɛka kakraa bi. Nti wopɛ bi a frɛ na yɛmfa wo deɛ nsɛnde wo kama. Yes, wei ɛnyɛ machine kukurukuru biara wontumi mfa nkuta. Ɛyɛ simple, very smart and simple. Durable, yes, very neat. Ɛbɔ dwuma gidigidi. Nti frɛ